atembidie no a aba obi aso na okasa no nkrase fo ma senye se krase na wo obayifo e wo se atwoma bu akwahene hu se baabi a wogina no wote hwehwede mu a empia abo Madwemba kwaso yatena se ensem a yakyekyere eno nyansa kwan so na yabo ne NYANSAPO no ye be fa nyansa kwan so na afei yenso yasane no madwemba kwan so na yede amamo okofo poma e wa hanom one ani ni ebedi enkomo mpanyi se woni abrewa na okoto se obi etu ne bafo ana woni panyini na akoto se obi etu ne bafo a na wafa bi na de aba okotodwum enne de ye besua de afutu sem no a ena ebedoso na afeye hu ne ekonti yenko ya brewa okofo poma be me na ya mo akwa baba NYANSAPO kasa nyando na empo no muti sei nyankopɔ tumi ne mo mpaiwo yada nyankopɔ tumi ene nananom ene ye nyina ye mpaebo ase ngidi se wo amohwe dwumadie mu pi dodo na bɔ mpae pa ye modin edema ya brewa kanka ne mo a mo atwepen ene buku di ato ho a mo twa no so nyame ahu nyina twra obi teacher ni kyerɛ wade ase bosom so a ya na mo ma ne nsuo sika bi twa obi atwa history nyina ma ne ye kase efisi ye ne abrewa bɔ nkomo yi komo ene di onfa ho buku mra obi de beba sesi a nso hello kura ye ntibi nti enya hwe ye beto aso na abrewa ti wedie ye ne edi nkomo ene ye ba besua de sebi o ya na nananom e wo kasa bi se ohene ento dame oto dame nso a ye tene kwakwa tie no nso nya ade pa enu nti ohene ento bi ohene ni di wo badwam ene niema bebre a ohene ye wedi ya ne ankasa achim abu akwahene Amoatia Ofori panyini ekoka ansem bi na anu na adada nkwa akufo ado Ghana mampanyini achima bakan danso na afom nyeti person da epa eto ano ewo ehonom na eno ena wochenye de nsem bi tu dwa se ewiase ni nyina ayeden aye nyina yenimu na Ghana hanom yeguso a ne yekasa na ado nyame na ayi na ma ye wosenke ye bɔ ne ho banye na yede nyame asese yenya mampanyini etese wono wo mo a wono kasa ntwitwi na wo mu edi mampanyini atemo ne ahokyere abaye kasa ne nyina no wo mu ya abayifo ma na so wo mu nya bayifo de a wo mu ya bayifo ma de a no mu ye nkurasefo ene ohini de asemi tudwa eje ntena ha wo social media so ebo pata bilbesa paso cha obia eka bi wo mu betwa na da panso nya abotre horo ne yie pa nene ya bere wo haidie asem sei ebeto ama opanyini na yenne di nkomo na yati ono nso kakra obeka ede afa ho abrewa Amoatia Ofori panyini achimebu akwahene ena wode nsem atodwa se wo mo kasa editia aban titu nana Ghana mampanyini yo mu twa na da pa na omemu ayede no o mu ye nkurasefo ma na so o mu ye nkurasefo ma de a o mu abayifo ensemi anye Ghana fo de amenne o mu tubi ma ne ohini papa so abrewa yode ntoma se kwamu no wona ye mfomso anade obeti aso na se me ye mfomso nso de ntoma ne be se kwamu a e wo se wonso uti aso ana yo eduen bedase abrewa de wetifie nkoda ko hu na ne abebona mane tin ye pen se abrawa we enibone na wo bra se de koda nkotwe ni bia ma na wodwan kuma bɔ ade obo hene enyankopɔ ade buo mu mpo no obo nipa no se edi turu mu hɔ no odi si so panyin enya no kwa ena panyin die mante ene yesi akokora wokora asem enti se yedu si hina woye obaniti ye yade ehini ye chiri kure ni nyina awie no wona wuhina no umie ya obi ntimi mem
se we beba ho abeye bibi a wa mesi wo so a wa ama wa ama na kwan a ontimi nwuram tini e fere nse wo hene wo hine ho na ewiase ade bi ekuta wo no wo hwe ni yi a edi mu se wa hwe ni yi a esei na so pese wa ade bi so ho ebe nyamo a wa nkasa no kasa ni mu nyam amane yeye anka ye nyina atemayi wo hini betimi aka bi obi a betimi aka bi nanso so nana kwa michiritwi sante hene prempe a wotoso osaje ma prempe a wotoso mi wotena ase hu se wo hene onto ate bench kura wo hene ntana so atende ni de ya na yeto na paso no etu no yetwa ni sei na okay eno ye didi agoro no eno woni ye twa wotimi ka kasatin bi a kyerɛw dua ye friend se menyene na ba no eno ne ye de yi ye wa atepa o saa mi obi o da me pe bi da we ba no eno no ya ye se run bi sa kanko ena ale se lie bi da ano na sa no wo wirem ya ampa mehu eno na ne emrante didi agoro no ti wo sinese wo twa wotimi di watem frawo maame ana papa bi sa esi wo twa ne ho sate nti wo hene ento wate nti na kwa michiritwi hu so wo hene ento wate nti amanwesem no se di esi ba no a eye no e de kasafini ne ma basabasa bi ne ye boni bi beba esi wo di na konwa ho ni esi wo di na konwa ni nti saa de no aya ye no atwene ho afiri onfa ni di nka ho si bodin ye de be ne a onka ho se wo ye wo hene a wo so akonwa a wote so no wudi ni na akola bi so kasa wadi woni si enfa ni die ma de ni die ese no na wo hene wo te wono a na wa ni sabe wa ni wo huni wa ni wudin huni wa ni wakonwa huni a akola bi kasa wo nsuro aye no kore o fere na enya ne wanwa soso amanwesem ya sisi na ochem hene wodi wano akotumi unu nsamdori e beka afa ho ano kora bu akwa hene onya achem hene atuma bu akwa hene achem bu akwa hene wono nso wo ye yi o wo ye obempo na achem ebu akwa hene we kan krom sa ekosa wo che hene eno na me papa bu bibi wo se ko akua nanse eno kwasa kire na yire ahobon sa ahobon yi wo so de adware na wudini batame de ye ho wo sa ebu akwa hene o tokan wi kura obi e kan o se achem hene so ye achem bu akwa hene enti e wo so achem bu akwa hene hu se baabi a wogina no wote hwehwede mu a empia bo koto bobu obi a obebutu bi abebo ahwehwe no baabi a wogina no wo so wogina yi se ohene na wonyina se politics anweni wonyina se amanweni ebe wa manwo wo ahemfie ehɔ na wode tenetene won kodaa na wo kura no sa akoda bi kasa wo na wo se wo pon na se da bi eni motofra sa ni motofra no so ne de leke sa asem na wo ka no emfa mfra ni pa nyina ayo so obi aye bibi no wahuna frɛ no na ka kire no ana slipi ka kire nsade wo yi a wo yi enye wonne wo manum ba bi aye den enti susuma wano emro ensem so wo ka kire no ye badwumba obeto no bo ana wo ka me nananom
madawroma omeyi mu ayeden yenya ye hunu so omeyi mu ayeden baabia nti esremo ya mama no nkofo na mma mpanyini nsusu ntwi nanim mfa ni die ma no na mfa ni die ma no na ebia na bibi di adwoa na bibi so koto adwoa achi ti enne na enya wo kina beyiye emere pa bi eda ho emaye yensu nkwa ene ahoden ne mfa nsre wo bo ade na die abesen wiem a ame ye ebere no wonhu ye mobo na wonyi mfiri ho maye sei na wo hene kasa na so wo hene wu sa atimi gina bedwom se mo a musi wo man mu ayeden o man mu ayeden ya mo kan ya mo kasetia o man panyi ekufu ado no mu ye nkurasefo ma mu ye nkurasefo ma na sabre wa ha no wadi sense nipa asese ni won mo kasa se nyeme mu ayeden a ye fe na nado na hemfo wom asofo wom abrempon wom enipakwa wudo nyina Ghana ha no dodo na bi katia ti sa oba na be kasa wo ye nkurasefo ma ana baifo a na se wo nipa ewo sa nkrofo yi wadi wo maame no nyina atem nkrofo bi kura wo mamuni nyina wadi wo mamuni nyina atem wo mamuni nyina esanse na anu na nado kura nkasa kura gitum se an wagitum so ma ne mu ayede nje se na na so wadi natem wono so kan ho nti se nipa wo kasa hwe kasa na wa hwe kasa yi a ebi a na dini bi a emfata wo na obi ka abata wo enso na wa na wa ma ho kwan ti se dua ma no ho kwan a ewo odo ameti na se abrewa metiase a ohene wankasa yi kora wankasa wo hene kasa na be kai mo se die ma nana kwa me chiritwi Osagyefo apempa wotoso ni die etwa na wo kora a oyi ne ho firi amanyesem mu se the CPP ena batem ho na pami nu bi a na edi ekotene pa ekue yi mienu obi ani abre pa pinkunimdie nenso nkunimdie no enye boko di wo mu ye nipakum bem enipa amanwesem no ye di ikakum no ne bafo a ofiri enkoransa de hiepa ena be ma ba akososo de twemasi ankra wonde minim ni kurudi na wonso odi akotene wo mu pa wono na ase wo mu nyina ye baako ni ye ko meeting a wo twen sekan de wo bafo ekum no nti saa sekan no ne bafo dini da so se kum bafo be ye ni dini ene to sekan no so bafo na sekan no ye yi saa na yi bi wo chi nti wo tum a wo twen kire no pa eye ni kum bafo na se nipa na ye de saa sekan ne kun no won na de bafo no no na de bafo yo ti eno ache na be ye sekan ne din okay we no di kum bafo no kum bafo yo ye di kum no kora afiri ho ye bafo enum no saa bire no ena nana kwa me chiritwi Osagyefo apempa otoso mienu Asante hene utimfo usi kiti se amanwesem oyi ne ho afim na wo hene bia so mfa no ho nko amanwesem mu bi so de wo ho wura amanwesem mu a obi akase wani mu a onfere wonsuro enya no wanwa nti amanwesem no de se di sitie no akoye nkwankwa enum ade ohini bia mfa no ho nko nti Asante ohini bia nko amanwesem asema wo kan yi no ama sese no kra no
de Amoatia Ofori panyini nsem okoka yi ama osafo mafo so obeka ya mere bi ya ne udi ho nkomo wa ha so ono nso ya achimni saa enti ama sese no social media Ghana fo asa akofa de no nso de abebom saa achimfo de saa ene wo kasa anse enche na nanado danko akufo ado na nkasa Ghana mampanyini amu uteke ono nso etu chikie de ma kwa aberefo se onso ma wo mo abato se wo mo mfom kokromoti nkoto abama no wo mu ntimi mfa ekwan ya onye ye mfa hunahuna wo mo ene wo maka we dia bom se achemfo de na kese kasapa bia ni monum kasapa bia ni monum so wo mampanyi a wono wo firi achim ono asema wo ka kire kwa aberefo no enye de nanso mpanyi se wo ben sukura ya manini akwara apede ya de no wo pe opinufu na ano berebere ma baato en mi ko afue mu mi nimu ko to kire mi nkuta taya am di kuku anoma enso na me ba ma ya kira anoma abre mi mechi bi abre o kira anoma abre o mi ko mi ni ani da so se me ko kira anoma enso sa akwara anu bu beto ne yamu nti maka chense be kira anoma ade aba me ba no mi anfa anoma na ama ma me ma no anoma no wonyini papa da foforo a mekoro no wonyini ma chi no na me na bro wai nya abotere anoma ande wo ho me di aha akura akata no so pese wonyini ye kama na me na bro you ma me mate so wo niye mi ni se bi kura me ni anoma bi a me de bere no enso kasa me ka kira akwara no ama no bo ato ne yem na wakaka cheze ofiri so me kwale mkuta taya bi kuku anoma obesu nye kenten ne se kan so ya me de kofu won se ma fata bi atu mkuta taya ameni abre ko pe banchi afi na mkochi anoma ofiri mu abase manoma fo asem ko do ha akwara no be de obesu obenya adwene se na se mi ma me won pemasem anoma akaka mkobi sa anu ke de odi ayeme nana no nya adwene bi sa etia kwa aberefo ani saa na biribi etwa mu so a safo mafo won so wo sa kan kasafin saa ditia santeman na sene achim abu akwahene wa so di abeto so a empanyin so se abosman mi yakwa ne mpensa ayeko ayeno ayesa yitimi ka bibi se waye ne waye china memani ntia mplensa se no wa ma yehu se Amoatia Ofori panyini o chenhene ana se achemabu akwa hene mom onse achemfo nche da nyi eni wo hene ba ko tua wo ma no se Ghana ha de tribe ni nyina na Asante nko a ene wo hene ba ko tu kan se achem hene a waye mfumso achem abu akwa hene ya ne binum rafi ba cho nsiesie ni yeye obia no no tribe na aka no musueko no apart from say we Asante man si wa ye wo hene ba ko oda no na obia no obium se wa mehu se achemabu akwa hene Ofori panyini asem o kan yeye sabia kroto na nka nya asem a ewo se efri ohena no ba Amoatia kwan nka no obetimi afaso aka no o memo aye din so mesra mo me nyina ye mfa abotre mfa mpa bo mpia ye mampanyini na migidi se enema bakoi na ba ka chem me se wo mo kaseti ano no wo mo eye nkurasefo ma anasa abaifu a se mi ma me to na se ahokyere abai wo ka bia wadi ma me atem enti o mamu ni nyina no wadi atam de won ka bia kura aka bi na wo hene wo ka asem se ya efe enye fe enti ye besre media mesre se bu akwa hene Amoatia Ofori panyini na wadawroma eni die ni awbrase wo de waye wo hene die wo sese wo hu se ni esi ko se waawo wonu hu na wo hene aka yesi akora yi won ko ba bi je wo akwa ameja ahye no enti ye be ne dai wo mu nso asese no adane kasentwi ene wo mu di na tempa papa minim se wo akenkan bi ai wo de ho aba emebunu chese social media hwan amanyofo wo mo ye animdefo be hu asofo rum binum kra na wo mo do manu atuma wo mu nso Canada pa sese wo yo hene no anhu se wo te akonwa so na wa be ka kasafi se di a ene wo mo so de kasafi ebe yi na no
Abrewa no so ne kwan so anu. Kasa fin yi so ayedi yi wa etia akonwa no. Etia wukuruman. Na che say ade a waye no. Wankasa no kura no. Wagu ho fi. Wagu akonwa ho fi. Na wagu man so ho fi. Ti abrewa me bisa wo mo so ye sa de wo se ye. Ne wa yam fom so se wo hene. Di wo mu ana say wonu na obi e kwa no. Na amanfo fa so na dawroma se beye na anu bi si na etu bi twa no omomodene sele no etodwogu mfom odane ne mpani ni ne to ho no koka asase mi ti omomodene so obepa oman ne che na de ebe akiri bia etu bi twa. Okay. Abrewa ye dasi enti ye kon kra no mesre gina ahemfo na nkasa so na tufo sanse ahemfo no bi kwan ya omafa so no omode oma no ba amanyosem no mu ma wonu nkonwa no eye tan ma sabio obi anka ni kwase okasa de tia wo hene saa na wote social media chi na wode anya akonya na wode akasa de atia wo enti mesre wo pefutu kakra na fetu ye nananom na ye nsore so. Yo, the American say, o may you want ye nananom, any gina yankopon and my. Say, we were hine. Pa na wo mu ahini so wani. Na wo ye de fata so hine ya. We yankopon si ne. Ise yankopon ni bu ate. Asase so. Mona wode bo ahye yensa ye de ahye ye ahye monsa nsum biate awu mama tenye atenturudu efa wo nkowura amanwesem no akase me PMPP me PNDC wodo akoma kwata ho a ema wutumi ye niema enfra so wodo akoma ta NDC ho pa we ye niema infra etia MPP for sa na wodo akoma ta MPP ho so a we ye niema infra editia NDC for fi say amanwini nyina bibi na ejina mu pa nti we ye hina emfa wadwene enkoso kora na mka se panyi due mante so wodo wadwene ko hyempia obi so kaseti awa wonwene ho esu bu ho kokora yetwa wanyina Ubu ho kokora ayibi na ewe nwura mu na enkasa ewo ho na ai se bayire no jo ubu ho kokora yetwa wanyina e ma kwa anyina na yetwa kokora na ye echim da no enti eno eho asem eno no ye besre ye nananom we aye kan enye nananom nko a asofo ene obia wo fi se dibre bi ekura wo memu no sebi enipa ene di wachie ema udibre ye dibre no wo kasa ma wo kasa no munye du na ebuo mmerem na ani so mmerem na kasa yie ntintinti awa no esanse wakonwa na wote so awudie no ebia na wo chiame ankasa kra ye NDC ni ene ebia wo ye MPP ni ebia wo ye NDC ni wo chiame ye MPP ni ebia wo maami odo ba ye nenso wo ma wuhui ebia wo ba hema wa amanyuko o amanyuko bi ti se oyo hene ti se de o chi ni ye na sebia ko bia ye nko mu na bia ne chiame bia na hema bi kra no abonyo de ekọ so amoma kasa tia ye say wadi na hemfo atam edi ne mpanyimfo atam se wo mo ye nkurasefo ma ene abaifo ti mo ma ye hwe kasam yie na mo amma esukọ no ma bia anya sa akonya no amfa anyina so na ono nso amfa anka bi amfa ankyere ne de meke twatowe kurase ni no enye obi ofire kurase ene yeye ni yo ena ekire se wi kurase ni wakura wo ho asi ti wani miye kurase na se no
wakora wo ho asi enti anibie pa na niam e kwaso bi a wunim nti wono ne kasa na okae no wotna se no wadwene ho so obi aso so ho na obu ho atenya na ekoye sebi ono ankasa no kora no ne se meti ase asebi obi a nani ate bia ankasa akasa no debi iso obi a wakora no ho asie wonu mo hwinti wakasa bum se Ghana Water Company for moto mo pipe no mo bie mfoforo no je wo wa ye ka se baby kora wonte hu bibia ne yesesa ya eno yese na yese na me se bibia won komu yiye won fana adwene komu yiye mfana ni nsem yiye eni ntino ubua ne bia me yeso wi kurase ni wakora ho de esie nti we de ekoso bia wu wani bia ne kasa na okae no eno so kire sa nti lana we de wasom a sabi onye obi a wo firi ebraha bebo me na firi me no foso ene eye de keke ka ho nko a ena wote akurase na emomuo no obi oye kurase ni obi a ne kasa ho nte wo ye ne yo basa ne na brabo basa wono ene yese wakora ho asie wo de wonye wadwen se ni bia ebayi no be fam na ohene ana asofo wakasa ebumu nti eno etimi ema wo ye kurase ni ewo ho ene ni yegyina so aha no na ye de asi na ya sore so na ya komedi ene abusuapani owusu aduomu mientu ehofo na ye ni amanyosemachi ama ye ni monyam ekura ye no anhwere ye Denti ni ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabu ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the pempem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya